All right, I was here. Nyame share bibia. Aha, Ghana Asem TV best wrestling. Mobile subscribe to the channel. My family doing share brown comment section. Nyame share nyina. I was here for kopiem wo Kumasi and I say Ashanti regional. The Ashanti regional minister, your friend Dr. Amoakohene. I was here. See how many you can say investigations and I say expose be a every whole ban say this young Ashanti regional minister is involved in Galamsey. You see, who the Galamsey side abusia who krawo yambesho na ya bubo penifo the bramo NDC mo a omuye Galamsey na utie edina abusia who krawo yambesho abusia fo e ma mi se omre mayenko na enko tie isama ebubo efe ho eba yebeto just 2 ministers are unim so moye Galamsey. Mo abaye was ministers me no so moye Galamsey. All right. Okay. Mene Okata says the Ashanti regional minister is into Galamsey. Ashanti regional minister. Yes, is into Galamsey. The Eastern regional minister is into Galamsey. Okay. The Western regional minister is into Galamsey. Yes, yes. And see, Naim will say they are very interested in fighting Galamsey. Then these are the things. These are the folks. All right, Abuja. See, your TikTok minister, Dr. Amoakohene. Yes, or your Galamsey be or yes, or yell Ashanti region honor. Abuja, yes, and Asem Kitwa. Yes, who ni Galamsey side ni Galamsey side akwa we papa we o krom han Abuja and Asem Kitwa. Ba obeba bonti na ye ne hu say ye Abuja sisi amene ukase yes stampede bi kra koso Kumasi ho ekoso allegedly yes ekoso what you say Emma nkofo bi kra pra up to now amene ukase yes Honorable Dr. Amoakohene was not able to reach the families. One call na yes or your Galamsey nyame na meka o anopai Lawson TV ni Lawson FM ye dwumadi a eye anopa dwumadi Ghana sesen ya Kwame Tanko etena dwemu no asem ba ko a ebeda ne pono so eye na anu ada de si ye ewo Sports Stadium ebra na wo ye nhihye de afa womo a epeso mbe di soja no na ebinum etwitwa hweye ye de binum atoto asopete ebesinde na empanifo a wo omamu ensi hon kohwe mu bia na so nkrade no tutumire ka kwa busuafo ho kohwe womo a afifiri mu no abusua honom ne womo yare nyina na so de si Kumasi de na obi amfa ho nya hwe na Kwame Tanko kasa na wo kyeremu sem wonya nkra ba ku bia efe no Sandra Boaten krata babonten se wono otwa hweye no ye ne koto mena efiri emena no ene hu se ani anya ne ye ne koto cover no che eye ICU intensive care unit ho na ba bi oda no eye owo ne nkwankwanta ginyame ene betuma age no na abusu na ehwe senka pani bi mpo mesi won ka bi nkire wo obi amai nti bra kwa Metanko ne Franco kasa na no ene omu bisa senti asante mantem so afoso onsi ho ade ne onsi ho sabrin na je se akwakoye asem ya pa se enkra de president ko atima akoba bi na ha de na asi asantema mu ha wo biambo emfa nanim kohwe wo mu a eprepra ne bia na wogusu na no na asantema ntem sofo yewra Dr. Frank Amoakohene ne kasamafo eye Hussein Ibrahim wono afre Lawson TV ene Lawson FM yafidi ya so na o hya ase se wo be kirekire mu na enkirekire mu o kirekire na nyina ne se maame no womo de hye prepra no ba ko te se Sandra Boaten busuafo no womo frey yese womo je regional minister kra number na tenti ne tetie mu ane se na regional minister ndi Kumasi o tie na chi tu kwan wantimi ama enti ne nkomodie mu no womo antimi anya no na wiase osoro boa de oboa ne ho enti womo ankasa antimi amoa anya regional minister enti na regional minister enkoye no na so ogidie se ene nkwa wie no de na regional minister wakohonom akwa wo mo keka nsem na ma ekowie se sabra na wodi eni nkomo no na no nkura ba pa ho sema me yensa sabre no
ebusafo wono akanya se su people say regional minister entimi nkɔhwɛ wo mu a nye ne mfom so a ne mum ɛyɛ akwantuo bi na aba ntima Kwame Tenkokora bi sa ne biem sɛ enti ni pensie ni nyinaa yeyi omumu ana no se da bi yeyi omumu na wɔn do ka ne pensie regional minister bɛkɔ hɔ ne ya wɔba ya wɔbɛkɔ no na wakɔ akɔhwɛ wo mu ebusafo wo mu wie adwumadie na ehu ya sɛ regional minister atwa wo no ani photo ya wo nyina konfa no che ana watwere da akɔto no Facebook sɛ Lawson TV ni Lawson FM4 ɛyɛ atorofo de opeso ɔkyerɛ ne sɛ mo a mo hwɛ TV no ɛna da hɔ no opeso ɔkyerɛ sɛ de ne yɛ kana no pɛ ne nyinaa no na wakɔ hɔ akɔhwɛ ayarefo no kora eprafo no ɛna ɔtwa photo no ɔde abɛto nti de yɛ ka nyinaa no ɛyɛ hurodohura dansɛm yɛ bu esrem ne yɛ ka ɛne kura biara nim nti wɔn a mo hwɛ yɛ ne wɔn mo tie kura no mfa nyasɛm yɛmfa yɛ sabonkum ne yɛ nabonkum dan prantu baabi na wɔn nso so de kasa manfo so akasa wɔ ha sɛ wɔn kɔ hɔ wɔn si hɔ nom ɛnɛ mom ɛna ɔbɛkɔ hɔ nom wɔn nso akɔtwerɛ to ne Facebook no sɛ yɛ lɔsefo no yɛ atorofo na ɛbɛrɛ ɔtwerɛ to hɔ nom no wɔn mu ɛkenkan nyinaa ka kyerɛ papa sɛ regional minister wona yɛ torofo ɛsɛ sɛ tama regional ayi lɔsefo ka no na wonya nkɔ hɔ yɛ guso a yɛ kana na wofa nkyɛnkyɛ tumirika hurr na akɔ gya na atwa foto no na ade aba bɛto so enye ye ne yɛ ka wo ma akɔ regional minister ne Facebook hɔ no makenkan no na wo ka kyerɛ regional minister sɛ kwakwa Amoakohene wo yɛ trofo lɔsefo kanya na wo nkɔe wo mo kan yɛ na adimirika kwa na akɔtwa foto na ade bɛkyerɛ wo mo sɛ mekɔe yɛ gya san trosɛm na wɔkekeka no montie nkɔmɔ a Kwame Tanko ene Hussein Ibrahim a ɔyɛ PR eka spokesperson kasamafo a ɔkasa ma regional minister eka minister panyinu mechima mienu abom panim Ghana mpanimfo abo afrɛ the worst part ne sɛ military for no mo de ne ba ha no ɔmasi ya bi obiansi ha ɔmbɛfa yɛ free emena hɔ baayɛ no ɔmuyi ne si na ɔda ɔmu structure ne so ɔmuyi ne si hɔ no ɔmde ne si hɔ na ɔmu tu ka akɔyɛ no sɛ ya nya bed de na to so si aye den besi nne obie ni wa wafrɛ abusa say ICU ho na wo no kra no wo mu nim wo mu de ansom de naba sɛ ne ho ye sɛ wote ase sɛ ne ho kese me ba wa nsu me pa che wada roma yentati bibi kakra muti e wata no so dominance okay ɛhɔ na ye ti mo ma meti ase wo ha ti ase papa wo ti o mu nyina we me ma me de okwa bepo janshi say am papa say oyare ono stroke nti be 11 years no dadem wow na ade onua ba no onya adwuma na owie nursing last year ti imposting no ti true eno na ode to forms say ode rem ti nursing de wakọ nursing wo formina nursing training ono call nursing. Look at this. Wow, sister, you can very, very critical. But like very sad. Obi I wasted time. I call nursing for almost 4 years. And I'm more than 4 years. Nursing in school, man, could be intimidating. I call nursing 4 good years, almost 3 good years. I wasted time school. I must stress in your maybe a car. We are government imposting. And you also compared you for Friday. Aye, and net ye I could see. And I didn't say Sebi, Munian Anna. That was Wednesday around 11 to 12. And I remember my friend, me wakra. Timma me friend me no. And no soon say Yvonne, unyano or call recruitment ni bi. Na yesu we twa me hu hospital ya de ne ko. Na am say ama time ben. Enya me anim no krani. Man tim ye nyina. Cause me ma me hu me nua. Ye hu adekro nso a koso because wu na wu de koso iti woko hospitals be 3 still no hu e no ba back to stadium ho to ba on no de ne picture e be kire ambulance for no enom so ye de ne ko emena ti ho no mu ko okoya okohu se owo ho ti mena ho no ene nyame anim no kura ni bla e me mampo ti mi nyina no nua no te se asensinisini so saa wa wi ne kechema oda way nwe chese ti ever since ye de ne do for me na mena ho no around 10 na me ma me ko hu no be 12 mu ho no
Me ma me who say me nua na unconscious up to date. Until any. On can ho. Aduane nkọ, hwe nkọ. Eti me ma me wo ho. Before me bedu ye no. Me ma me wo ho. E no se me ambulance for panyini baako. E ba ye say empanyinfo asoma no se omra mehwe me nua no. To oba obeji ni details e no okoye. Nipa na obeji details ni koye no we si hobi. Eti later na me bedu ye the next day, that was Thursday. And a military form penny for the bibaho. Or no so by no. To be frank, obedu ya no busa in charge or and on no call Ralph or corner ho. Or corner hono or buy obejna or her miniano and no Jenny duties and no coy. Make run a number and put man for swanko and farmer me. Say in case of VB, I said the bay friend. Or buy no a co in charge ho. Obejna or her miniana no ko. It's Friday anopa and na doctor penny bi ba ho to oba no se there be the way amenu ani si da ho no enye it is the best yin say yan refer ne ma konfo anochi and no my referring letter bra referring letter ye de ma ye no o de ma ya anopa 8 ebo 4:30 na nya ambulance e be fire ba konfo anochi referring letter na ye de amamo sem fama ye de amaye no ye fra ha o mo se na ye time be de my anopa 8. Anopa 8. Now about 4 p.m. Bra, ni nya ambulance. Munya a single ambulance van before wunya banning free from Mina Hospital and transfer nema. Yo, ye fra almost bed di ho. Ye fra almost. Eti panyini no. So je ni panyini no. And a friend me say, ye mwa ye ho na. Oba be fa me nua no. Near the naba. Ti ye kra enim say wanya bed. Because me be friend ka chen say no de adru no. Referring letter de amayen. Wo fa wo to me enko. No mo pe bed nye de emayen. Eti de maye no. Si military ni ye no say so wo maka se bed ni hade a. Ene gi so wo maka se wo manya bed ansa no matimi de wo maka. Eti o friend me say ye mfa o ba be fa no. Ni ye ni mu se wo manya bed. But say not knowing say omunya bi omu medru ho me fred soja ni me freno afede me phone ni kodi obi foforo ho eye me brother baako say ne nsesi so na freno soja ni ba ne buafu say die nti na me freno na say me freno bebra obe block me na eja me ye din no mbe fa ne to omu soldiers ambulance na ye ba cat hano ye bedru ya omu yi ni so nka papa no mpo ntwen na ye ka na ye didi omachi no ye medru ye ba ye omatu ka akọ e de oma menua na to omu structure ne so say ye nya beda ne afre omu no ma ba befa omu structure akọ until say me brother panyini amedi na chi ye ebobo course ma ye nya bi ansana ye de ne call red ward ni akwa akohwe no. You see what that red word? No, that red word. Okay. But so na say who me no ne we no emaye. Ti say ya transfer ne call ICU. Ti say ICU no da ya ma ne life support. You better watch mu kakra. So uni mu ideas are sometimes in a video no ne interview na you say your listeners ne hu etinyo ma biase. E bia na me minim onim. Red word ne ICU no. ICU difference be no. Red word no. No, me fan say emergency. Emergency, okay. And na ICU hono so emergency, but hono ye private. And na hono machines no. Okay. A doors. It's na red hono. Okay. It's a hono dey say do nya wura ho dey ye do to life support. Na she say machine ni mom. Na ho me ne bibia e machine. Na say eye ti say ya no. Omu so omu yi machine na nya na je. Sabi. Na say 90%, sorry to say obi oda obi abeti free. Yes. Timpaibo. Obi bi wura ho dia empaibo. O maame for the past a week, you know, o maame afan o party. Party. Because o yare. Ontimi entna and me sa me nua na akasa no. Me papa de ne to wo maame. Eti betimi akasa me nua no me papa akoma da me nua no.
odonema odoye nyina wonyi bi mfrim but say me nua ne tikura ye ne ya wo say me papa onye okay it ever since Wednesday ni besi na de say me hu say papa no kura enum nsu a ma betwa nyame ntro papa intimate me ma me kura ye betena ha nopa na me ana me force na mana se koko no obedi a odi koko no nso a bread nka ho hwe nka ho onya dia because onu munro ti menya mane di no onu munro na aduane bi anwura ne yemu bi fiti Wednesday aye baaye bra me bedru me frakra bedru Kumase Friday ya de me nuane ba na metimi dware ye timi ntweme ho na oba Kumase aye wo mpanimfo a sabi omoda no eye Zuba eye